At a point ne yɛdi nkɔmmɔ na ɛdelay na ɔsɛ ɔmo delay mo flight ne ade. Ɛhyɛ so bɛdu yɛ na me mekɔ koraa na sɛ mada. But wo observation ɛno anaa wɔ Nkran, I mean, kakra bi bɛyɛ 3 minutes bi. Observation a wɔyɛ, experience a wonya no Nkran ɛnora. Extension here, you can. Sir John, me nsuo no a ɛretotɔ no, I always say sɛ yɛngyae blame game a, yɛnya solution da. Aban de hyɛ temamufoɔ, temamufoɔ nso de hyɛ aban sɛ aban na ɛntoto ne nneɛma yie. Ɛnea ɛtoa saa de yi so a, ano ɔden. Ɛno a meba mefa interchange bi so na adeɛ a mehu yɛ no a ase fam ɔsɛ sɛ John, interchange yɛ a ɔmo yɛ no, ɛtɔ da yɛ in tiers. Ɔmo nya tier one, tier two. Na deɛ mehu yɛ ne sɛ tier one no yɛ a wofiri ano aba fam pan ground floor no, ɔmo yɛ ne sɛ nsuo tɔ a, wɔn de pipes ahyehyɛ hɔ a ɛsɛ nsuo no firi soro yɛ dɛn ɛba fam, na gutter na ɔmo ayɛ no ɔfam hɔ no, nsuo tumi kom. Sɛ ɛyɛ onim deɛ contractor no yɛyɛ, ɔde pipes no yɛ na ogyae pipes no sɛ ɛnhyehyɛ hyehyɛ ɛho kɛkɛ, nti nsuo no ba a, ebegu fam hɔ na wɔn direct na nkɔto gutter no mu direct. Na gutter no a yɛka ho asɛm naa nso so, one wayɛ no open na ɛyɛ kwan ketewa bi na ɛyɛ dɛn ɛda hɔ te sɛ nsuo no ba na wɔntumi andirect ankɔ na ebu fa so, ɔbɛn sɛ fam hɔ naa ɛbɛ flood. Ɛnyɛ ma wɔn asɛ ne na ɛma Achimota overhead no, saa nneɛma ketenkete bi ka ho na nti ɛhɔ no yɛ dɛn ɛflood no. Na ebiem, sɛ John, yɛnhwɛ kuro bi te sɛ Japan, Dubai na nea yɛ te sɛ Dubai aflood. Sɛ John, sɛ ebubu dan agu ɛsan sɛ ɛhɔ flood nti, Japan na ɛka kuro paa na flood issues ɛha ɔmo paa. 1993 ɔmo tena ase kan sɛ because of saa issue nti, ɔmo bɛ build underground drainage system yɛ a ɛyɛ 6.3 kilometres. Nti sɛ nsuo tɔ a, first thing deɛ ɛyɛ no sɛ wɔn deploy sensors. Sensors ni di kan alert ɛma obi ahu sɛ nsuo yɛ ɛba abɛtɔ yi ano ɔden. Secondly, wɔn evacuate nkurɔfoɔ biara firi very flood prone areas ɛhɔ yɛ dangerous. Ɛnyɛ nsi na yɛ issue letter nti kyɛ fie anaasɛ daabi, wɔn hu ne ntɛm evacuation na wɔn yɛ na wɔn evacuate obiara yɛ dɛn afiri hɔ. Deɛ ɛtɔ so, sɛ nsuo no ano ɔden a, ɛno ankasa ntumi nfa ne pɛ nkɔ a, deɛ na wɔn activate drainage system na wɔn build, which is 6.3 kilometres no, na nsuo no nyinaa akɔ asase n'ase sɛ sɛ wɔn bɛtumi ayɛ dɛn emove. Sɛ John, ɛnura baabi te sɛ Kyaado, baabi te sɛ Jubilee House, ɛhɔ na nsuo yiri yɛ. Ibisa sɛ ɛhɔ no, dan na wɔn asi na wɔn asi esi nsuo mu ana? Yeah, hɔ nyinaa, obi video bi a mehu yɛ ɔsɛ Jubilee House ni na ɔbobɔ areas bi am sɛ ayɛ ka. Now anyway, ɛyɛ evidence sɛ ɔman n'ankasa no engineers fail yɛ in planning it. Adan na yɛn tena ase sɛ even a emergency fund bi koraa na yɛde yɛn nsa baakɔ fa akɔ bom a, sɛ ɛdwo yɛn nyi saa sika no ne yɛn plan sɛ beebi Akra eduru yi, esan sɛ galamsey akɔ so ama yɛ forest no bebree ase nti nsuo no tɔ a, ɛtwe ba Nkran no bebree. Sika no, sika no, sika no bebrebe aba kurom ha o. Sika no bebree aba kurom ha bebree, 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 bebree aba kurom ha. Underground drainage system yɛ a meeting, which is yɛn hia kora sɛ yɛbɛyɛ ne 6.3 kilometres, and sika a yɛbɛka sɛ yɛ spend, sɛ yɛka sɛ yɛpɛ Tokyo deɛ no bi a, ɛyɛ six ɛyɛ $2.2 billion. Okay, Sir John, saa $2.2 billion no, ɛnɛ sɛ yɛka sɛ yɛpɛ the same value, almost $4.4 billion, and esan Accra kɛseɛ, yɛpɛ ne kɛseɛ nkɔyɛ sɛ Tokyo de yɛaspend yɛ $2.3 billion. Nti Sir John, wei yɛ sika a ɔman yɛntumi nka sɛ yɛtena ase ɛde ayɛ this drainage system ama yɛn ho atɔ yɛ. Ɛnɛ Accra ayiri a, ministries baabi ayiri. Ayi Same, nti wo deɛ ma yɛmfa nsi a Nyame adoma Fiada meyɛ sure sɛ wobɛba studio ba a, yɛbɛdi saa nkɔmmɔ yi atoa so a ne yɛadɔ yɛadɔ sukɔ ne ahwɛ sɛdeɛ yɛbɛtumi ayɛ ne yɛde aboa. Sika no deɛ, bebree aba kurom ha, bebree, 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 bebree aba kurom ha. Ebi aba a, wɔde yɛde yɛ yɛkɔgye sɛ yɛde ba abɛ yɛde ba abɛhwɛ ama yɛn cities no akɔ yie. Ebi ba a ɛyɛ adwuma. In fact, secondary city Na Sir project John, ɛba ɔmo se yɛ a nkurɔfoɔ ɛba asi dan assemblies asi ahodoɔ nsuom. ne ade nyinaa no, ɛ bi wɔ hɔ a wohwɛ Ashanti Region assemblies ne bi a storm drains ɛbɛyɛyɛ ne ade nyinaa no, yes, the evidence are there. But wokɔ areas bi a sika no ba, wo measure sika no value ɛne adwuma ɛkɔɔ so a, tim sɛ sika no yɛayɛ no basaa, obi agye ne deɛ ahyɛ ne bɔtɔm nti Sir yɛmfa John, ho. wate sɛ yɛbu dan agu filling station da? Okay, But Sami. I can tell you sɛ 60% of filling stations yɛsiesie nsuom. Sami, yɛda ase. Abusuafoɔ, nti ɛno ɛdeɛ ɛno no na yɛkan.